bless them with your peace. Lord, those who have raised with a grace, bless them with your peace. Give them rest. Eradema wonya homeje sronko ewo mu. Nye nakoma ehuru, nye nekra ehuru. Eradema na homeje. Na yini nsema no mano. Eradema ni hu wani onyam wo ne bremu October yi mu. Ewo Yesu Kristo dinemo. Amen. Eradi said the worker say your cry and sorry. Now what shall you say? Sorry, I cry a sorry inti. Obe so yen sano so woman sabusumi mu. Eradi the woman ahwehwe ache. Na want to mean ruho dan no. Wansa waso nti eradi ma wonru ho. The any promotion be a cam every man in Sanka. The oil you may be a onyano, every Nensa was so to man in room. But we should and come Mamma Comacum, ever Jesus in tea. Amen. Becca de Mechi say, Mekra Erade Abesrao. It watch with him to woman. Watch with the enemy Guasimo. Watch with you Yadwemu. Watch with you Ostaymo. Busumi ebesiu ye. Bo credin or craquesi. Busumi ebesiu ye. Or craquesi. Busumi adum bedomo. Eradi adawase. So the wadum edom yen. Now the wunshira eto yen so. Now the impeja akaye hon. That was say watching yen efisumu. Now busumi. Woda wo ho adi atre yen na ye no ayonkofa ene apam emu beye den na wapam bekoso agina ama yen ye befi nhiremu akonhiremu ye fi sumu abahemu ye fi adumu akadumu ye fi yedimu akoyedimu ye fi anonyamu akanonyamu enye sa ewo Yesu din mu amen. So I wouldn't drown. You've never been closer than you. Jireh, you are enough. Jireh, you are enough. And I will be content even in every circumstance. I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yet do I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou prepare tables before me in the presence of my enemies. Thou anoint my head with oil. My cup
runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Good morning. And then anope yeda Yesu ase. Yeda obadia nasi yeda Nyankopon ade nyina so tumfo nasi anope yi eba Anidaso Bere ene eye yawoda anopa inshira enken radide. Na yɛtwa adwena kɔso sɛ wobɛtumi afrɛ wo nua afrɛ ɔyɔnko afrɛ ɔdɔfo afrɛ abusua sɛ bere aso sɛ yɛ na yɛhyia ɛwɔ ɔbɔ adeɛ yɛnim na yɛfa yɛntwerɛ kokoro ne yɛasua de ɛwɔ Bible mu de atuanamɔ de atena se de asetena pa atwɛn Kristo mayi a ɛwɔ yɛnim. Awurade ɔnhyira wo. Aha ɛyɛ 97.1 Ɔkoman radio na yɛka sɛ dwumadi ho dawurubɔ egu so ɛwɔ Facebook, YouTube, Twitter ɛna Instagram. Oko Facebook ni YouTube a oba Ɔkoman radio 97.1. Saa na YouTube nso Ɔkoman radio 97.1. Na Twitter ni Instagram de obɛbɔ at Ɔkoman 971. Na yɛnyina yɛnhyia mu yɛnyina yɛmfa komakoro ne adwenkoro na yɛmfa nso mfrɛ Awurade nsrɛ Awurade adom nsrɛ Awurade hɔ ahoɔden nsrɛ Awurade hɔ tumi nsrɛ Awurade hɔ basa sɛ ɔni anim kan na ɔma ɛnɛ da yɛnhyira wo siesie wo ho akɔ adwuma wo siesie wo ho atuanamɔ bi anɔpɛ yi a yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade nka wo ho no ni w'anim na ɔma n'adom ɛnnɔɔso ma wo. Ɔkoman ɛwɔ Barima Twum Hene Memorial House ɛwɔ Akufu Road Akropong Onyame ɔnhyira wo anɔpɛ yi. You are enough, and I will be content even in this. Maverick City. Ose Awurade a woyɛ ade nyinaa wura wokyɛ ma wotumi ade nyinaa yɛ. You are Jehovah Jireh anɔpɛ yi. Ebusuafo a mo ahyia wɔn anɔpɛ yi ebusuafo a wɔne mo ahyia yɛhyia ɛwɔ afidi so ɛyɛ yɛnua barima Emmanuel Aboagye ɔyɛ international yɛ yima ohun tete yo Papa Mpacho Nyankopɔn adom bi abɔkɔ. yɛde radiase etienche na yerura yankinkan sem na watwi na yɛatwe adwa kɔ so apam ho asɛm an yɛgu so reka na na yɛbɛka Bible mu de ɛwɔ Psalm 89 verse 34. Psalm 89 yɛbɛka from 28 to 34 no enyom duawɔtwe akono ntitim aduasa aduonu awotwe kosi aduasa anan. Yes, we are reading from Psalm 89 verse 28 to 34. We want to remind you that God is the provider. Onyame oye ochesu nyame obeche ma asowoso obema nadoma dosna ma. Enti anopa yi siesie wo ho na kaisa woni no bahwehwe mu woni no akoso asua frɛ no na apam biara ewo Awurade nsam no odi biadomo ayaresa bum kaisa no pay. When we are speaking about the covenant of God, na Awurade say I will keep my covenant. Among the things that God keep as part of the covenant, healing is part of it. Anopay unyamin sawiyare, anopay Awurade nsraw, anopay Awurade hu mobo. Na pam ni mono kronkron ye adoma ye de tena se kronkron ye mu atwen Awurade nso odedum ye. Anopay Awurade no mo sa. Hallelujah. Depths of the sea, creation's revealing your majesty. Yenche na yeti na miasem efi na berma Emmanuel Aboagye yenko. Ekenkan fi enyum aduonu aduokron aduowotwe akron ntichem aduonu awotwe kosi aduasa anan enyum aduowotwe akron ntichem aduonu awotwe de kosi aduasa anan. Psalm 89 verse 28 to 34 mpomcho yenti Awurade asem mekura ma doi so mama no da na mapam etim ho amano mema na sefo atena ho da
ne n'ahengua sɛ ɔsoro nna sɛ ne mma gyaw me mmara na wɔnnantew m'atemmu mu sɛ wogu m'ahyɛde ho fi na wonni me mmara nsɛm so a ɛno de mede m'abaa mɛba mabɛhwehwɛ wɔn mmarato na mede ɔhaw ahorow mabɛhwɛ wɔn amumɔyɛ na m'adɔe de merenyi me mfi ne ho na merenyɛ me nokwaredi no ho nsakyi nsayam na m'adɔe de merenyi me mfi ne ho na merenyɛ me nokwaredi no sɛ nsakyi nsayam 34 no ose merengu m'apam no ho fi na merensakra nea afi m'anum no. Last verse no merengu m'apam ho fi na merensakra nea afi m'anum no ho. Erade asɛm ni. Amen. Covenant keeping God. Your name is Jehovah. Your name is Elohim. At the mention of your name, every knee must bow. At the mention of your name, every tongue shall confess that you are the covenant keeping God. There is no one like you. Help me say, covenant keeping God. There is no one like you. Alpha and Omega. There is no one like you. God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. Psalm 89, verse 28 to 34. My mercy will I keep for him forevermore, and my covenant shall stand fast with him. His seed also will I make to endure forever, and his throne as the days of heaven. If his children forsake my law and walk not in my judgment, if they break my statute and keep not my commandment, then will I visit their transgression with a rod and their iniquity with stripes. Nevertheless, my loving kindness will I not utterly take from him, nor suffer from faithfulness to fail. Suffer my faithfulness to fail. My covenant will I not break, nor alter the thing that is gone out of my lips. Erade asem, the word of God. Thanks be to God. Yada Yesu ase, yada onukwafu yase, yada twedi ampon, onukwafu tumi neura, otim hoda onsa kirada he, uja nyame ho a, ubekwa san ba beto no, ubeba no na nkania, ese se ode ma wo no, na wa twema, wakwa echi, ubeba na niema nyina twa wo ho kɔ, ma wakwa echi, enti yenya nyame ho, enko hwehwe bibia. Hwehwe nyame echi kwan, na ye ni Kristo koso nante, na wanam na asɛm so anam ne nhyira so edi nkunim ama yɛn anɔpa yi asɛm a yɛkenkan odwontofo no ɛna anɔpa yi yɛne no edi nkita ho na odwontofo no de n'asɛm a ɔka nyinaa ne sɛ Awurade ɛbɛkora wo ne ne mma ɔne ne mma nyinaa Awurade bɛkora wɔn ene anɔpa apam ɛho asɛm ne yɛgu so ka na wɔtwe nyinaa na yɛatwe adwene kɔ so sɛ ɛho hia sɛ wo ne Awurade bɛkɔ apam wo ne Awurade bɛnya apam wo ne Awurade bɛtoto apam wo ne Awurade bɛsensan wasan no na ɔno nso asan ne sɛ ɛyi de mehwehwɛ wo Awurade hɔ na asɛm baako a wɔ Bible ma yɛ me dɛ ɔsi ma w'ani nka Awurade ho na ɔbɛma wo ne a wokoma ɛpɛ ɔsɔfo yima ɛnkyɛ na mɛma wafi discussion na say, my mercy will I keep for him forevermore, and my covenant shall stand fast with him, and his seed also will I make to endure forever, and his throne as the days of heaven.
per this discussion, yehu ewo Psalm 89, my mercy will I keep for him forevermore. Nyankopon emobruhunu den. Ye ka Nyankopon mobruhu a. Eno ni mobruhu a meka se echengade nyina so. Eno ni mobruhu a ekura yen ede yenko na ede yemba. Empo se yefom na senia oka wanom se no. He will not utterly take that covenant away from us because of the mercies of him. Na dum ne mobruhu ninti se ye bone kura na se ye kone ye ba obe ohore ye ho do obetwe aso but ore nya yen se ore sei yen kura na emum obe fa kwan bi so na ode atwe aso ama ye hu se ampa oye yen agya senia abofra bia oye bone a waja ebetwe aso no Nyankopon ebetwe aso akyere yen se yen agya nen but ni mobruhu ninti no enye kum no bekum yen se abofra woni waja tifie na ebia waka cho se impie enkonko bobo na obekọ beba wasoma se kọtọ ade bra since o ma wo mpie sa ninti osoma won okobai na won na ho aye fini ade no bisa otumi count mu nukure se ye bo na mekọboy ampa osoma wache nti obetwe waso na asotwe ni mu no enye dade anase tuo bi no kwakọfade ase usu akase meka ase nkọ no wakonti nche se wakum okura da bi ya ba bi anase punishment bi no beden ode bema but ni nyina mu no onim se me bana koma ewo we ho anase me do me ba no eno nti metwe na so a next time obi hu se okay me kokra na se meche na ese me try na me minimize me hu fi me ho time na me ko use ye no se ne be ya me preparing to me figure out but ni nyina mu no na adoy no ekoso ekasa edemayen na yehwe ni mobrohu ni mu na do so edemani panti no emra nipa eresei emra nipa ereyira no twere no mayeti asese emra yeye ne boniye fumpo no Kristo ebewu mayen yen bonimu yen seye mu ye ni Anidaso ni mu ono Nyankopon na nkasa san soma ne ba na mayede obema yen Anidaso enti ni mobrohu ni ye mobrohu a echen ade nyina so eye mobrohu a ede yenko na ede yemba senya mekan no amen Amen. Ne mabrohunu ya de a etim hoda na mpo se yembone eti se damna ma ono Awurade betew ye ho amaye fita se sukyerema anopai yerika Awurade apam ho asem na apam ni mu na Awurade rekasa na oretwen adwene akoso se ne mabrohunu de ori yim fi yen so da ebusanfo enunti na anopai yebisa se na wotwi akoso ebisa wo na yesen bisa obiom se apamben na da woni Awurade ntam apamben na da woni Kristo ntam apamben na woni Awurade aye akọ apamben na woni Awurade ahye apamben na woni Awurade akutro apamben na yebo Awurade din a woti Awurade din a ekai wo apamben na wo akasa wotna ti Awurade din pa ekai so apamwe na menene wo apamwe na menene wo meni Awurade apam se menkwa na nyina de menene nko anenam se adwuma Awurade afa me wo mu apam a menene wo ne se bibiare mu osumo ohamo amanimo onunkuto na mehwe no apam a meni Awurade apam se busumi biara me ya komchi dakoro dia bompai ama na adwuma dia bompai ama nisom dia bompai se Awurade na adwuma bekoso apam a meni Awurade apam se mede asora me wo mu no da se kwesida no pa joda nwumre mekwa kosisi asodem ho eye apama meni Awurade apama meni Awurade woni se mede makesi metu nwuma ma Awurade a kosisi Awurade beton sa afrem apama meni Awurade woni se mede meka nasem abomodin se anya hwedi busumi biara mecho kraba ko bi ama Awurade apam God is the covenant keeping God na anopai ono no Nyankopon no de edi kan aka chense ni mobrohunu de edi tori ntwa da ewo yenso
Erade mobrohunu eturi ntwa da ewo yen so. Erade mobrohunu eturi ntwa da ewo yen busua so. Erade mobrohunu eturi ntwa da ewo Ghana so. Erade mobrohunu eturi ntwa da ewo ankra so. Wuri tie yen na erade akayi a kyerwa den apam na wo so nenerinya. Se obema ne mobrohunu akoso ayekesi da wo so na da no wahu ni mobrohunu na ebusafo se erade mobrohunu da ebefi ho no akasa da na wiase ewie ebae isan said niam ekoso no se enye awurade mobrohunu a enye nyame mobrohunu a anka enye awurade mobrohunu a anka obako mponi wo betena because o hwe awurade su kronkron ye the purity, the holiness of God. The holiness of God directly you cannot really comprehend. We can't compensate with anything. If we want to measure the holiness of God, there's nothing we per our own deeds we can lift to be holy. But in Shankan it said, Oshena yin to me nyane standard no. And all this standard bere yen. No say fasa standard no so na fe do me standard. Hallelujah. Amen. Jesus Christ is the imputed righteousness. Say Christo en fact the foforo me yen. Na yenam Christo so etumi ase ono eja no. Eti yenam Christo so etumi ehu ono ni tumi. Yenam Christo so etumi aso nyame ani na no pay unim say Christo no ana. Yereka apam ho asem. Building the covenant with Christ, where his blood will speak for you this morning. Apam be now near radio. Also for you ma. Sooner maybe Bob so in fact ho ye woni pa bia busum biara onu do say me near radio apam say sad way me de kwa koma erade busum biara me yeyi me near radio apam say me made me bom modin say okwan bia so me mo tumi asure erade wo beti na erade na ase akwan na me near radio apam say na wotwe biara meye odimampai ama asmesi ama adwuma ama benten me ne awurade apam sɛ me ba kan de ɛsɛ sɛ awurade ensa ɛyɛ kɛse wɔ no so na wanye bibia de opie wɔ awurade fi apam obi nso sɛ me ne awurade apam sɛ adwuma biara meye bia me first fruit me be me awurade kwan bi awurade bɛkyerɛm sɛ me famfa so bia. People are making strides. People are breaking through because they understand the place of covenant in their life. Any other covenant here, when you say people can also pay, sir, we especially the verse 31. If they break my statutes and keep not my covenant, my commandment. Which means say utie ohona or can about Emma, if his children forsake my law and walk not in my judgment. Na erado ke se ni mobruhunu ohoda. Na mo oruchi adwa koso se Emma no emu onu erade asem so. No mani ne nhihye so a na then will I. And son of verse 32, then will I visit their transgression with the rod and their iniquity with stripes. Remember, 28, my mercy will I keep for him forevermore, and my covenant shall stand fast with him. Now, verse 32, you mean 31, if the children forsake my law and walk not in my judgment, if they break my statutes and keep not my commandment, then I will visit their transgression with a rod and their iniquity with stripes. Nevertheless, my loving kindness will I not utterly take from him, nor suffer my unfaithfulness to fail. So how would you think this rod will be like? Because even in the midst, they say the children has forsaken and has left the statutes of God. God is saying that he will still visit their transgression. But again, nevertheless, the loving kindness he will not take from them. Not utterly, not fully.
And the faithfulness, the Lord will not fail in his faithfulness. Let's just say, how would God deal with them? Nyankopong eye Nyankopong a onim akwang bebre sing senia nipa enim na akwang. Na ono eno onim ade nyina ntin onim senia ofa so etwene maaso. Na senia obeye no enye te se onipa obeye ase me ya manase nso obeye ya na nipa no ya manase no kra nso nani eje enye sa. Yehwe after Solomon and before Solomon, when the kingdom was established in David's time, now Onana ruled the whole of Israel, and his son Solomon also came to rule the whole of Israel. But then Emra Solomon Erekono, you won't say ahini ni muni edeng ebeche, and so also he will not utterly take sa enyam no de amane enfiwo, but ono de akwang biso ebeden ebe yefo. Okay, afi woni ohene a uruli Ghana nyina na afi ye nden na ye de northern region ene ne important pe na ahye wonsa ena southern nso obi ene really wo ho ana. People will begin to ask, den na aba, den na esi. It is then now to me I realize say, okay, major catcher me say me koye bibi anything contrary to obeying the statutes, he will not utterly take my glory, but then obe punish me. And so with that punishment, if I'm able to realize say this is the kind of punishment or de mamea, and I'm able to get back on track, say me samba me dademu. Me say who say okay apam we na me Nyankopon wo eno ntimi nsambra mani mra me ho so a obetumi asa restore. And that is the loving kindness we are talking about. Na doin nti obetumi sande aiden ama. But enwonyam no be sande ama, the latter glory will be greater than the former. That is the love of God. Amen. Hallelujah. Amen. The latter glory will be greater than the former. The concept, the principle behind time and the move of God, and the kwanga Nyankopon na adefa. Mo wan say Nyankopon kwanga ofa so ye na de na ntini say ne ho ye wonwa. Isan say obi bia nia oye di achi papa sin ne atwa mu bia no. Eche say he never lack resources. Tabi. Yo nia wa ye na wusi wow. The next time no ore ye no ebro nia wo di kan ye no so. Ensa no ka say ni di achi no tembia osiesie ma edimu asi ne atwam. Na ebre ti se mu na Ewrade asemre ka say obetwe maaso. No no kuro na san ka say onyi na do ye enini mobrohunu emfi the maso. Let's just say God is though he's going to do something like say no ka say obetwa wompre ana bibisa no, he's doing it out of love. Out of love. Out of that love. The bibia wodi odo ye bia no e different. Yes. Anything that is backed with love is different. Bibia odo bata hono ne spirit, the spirit behind the thing. Action bia is backed by spirit. Sure. Yeah, it action bia odo ene bata hono ekokan na acceptable. Na Nyankopon di odo kasa di atwenema di asiesie ne ma. Na say Ewrade nam kwan bi opesore fa so no di atwenema asan abane nase. Ne hu hi Ewrade titiru pa eni say one ne ma bekoso enya apam. Ne hu hi Ewrade titiru pa say Ewrade ne ma benya apam. Na anopai baby a wo bi a wuritie ye bia no ye twa adwena kwaso say ade hi Ewrade titiru eni say one ne be kura apam obekura na pam obekura na pam apam tuwe ye tietie mu na yakoso aka ho asema nei afanu ade say nenansa ne yere kan say ye wo vertical and horizontal. Yes. Na apam biara no either say woni nipa ni nipa ntam na onyame en nipa entam na emu biara no asede wo homa
saa oni kono onyame wɔ n'asɛde ɛna nipa na ɔno nso ɔne Awurade anya apam no ɔno nso ɛwɔ n'asɛde na ɛte sɛ biribiara mu no afɛnu no obiara yɛ n'asɛde Awurade ama yɛn di kan ate ase sɛ ɔno de he will be faithful. Yes. And so obi anu abetumi agye akyi say God is not faithful because there are traces of his faithfulness in terms of covenant. Yes. Na yɛhwɛ the covenant ahorow Bible mu the covenant of the sun and the moon I friend the solaric covenant. Osi fiti bra Genesis 8:22. Osi na nyina asase wɔ hɔ yi awia ne anadwo asuso ne ɔpɛ ogu ne otwa eturu ntwada. Well, you see that God has been faithful in keeping that covenant of day and night. And whether Nipan Ayen Bonnie, whether Nineveh, whether Sodom and Gomorrah, they were still enjoying day and night. Yes. And it tells you that God is faithful. It tells you that God keeps his covenant. There may be a structures be ode gugu ho say emme nipa entumi nko emra emme no bai emme nyame bi nko yie na nipa ehu na dom no he continue to do it. And the way God is able to separate himself from our sins, but yet he's able to save us from sin. And we can see a miracle. So amazing. Bonino and Canada, but he's able to save us from that sin. And when Emma you say Yakupon or Nam Aquahu Bebre so EDCCA, jewels of his crown, Wunyum Baku Christo Moja and Yegusu Editio. Odofo na anope yet one drunk also said Christo Eshishow, Erade Shishow, and Anidaso Bere aha Eyo Kumai 97.1. Near Radishishi Titiru, and it's on the Mabina Apam, we are Ababa, we are Abrantewa, we are Wura, we are Krachi, we are Enna, we are Ja, we are Wafa, we are auntie, we are uncle, we are grandpa, we are grandma, Nanabia, Nanaberema, Miss Rewo, and I pay Adebakupe, and Yesum, Achero Wahom, Uyo Kunu, Uyo Yere. Adebako ene enoka eho asema no pay say hwehwe Awurade apam akikwan hwehwe Awurade apam akikwan na bibia ani ho a ema nipa epagya ontam say won a won ne wo apam bibia ani ho a ema nipa kontam ti say nipa won Awurade ewo apam say won Awurade enya apam a na che say wonam apam no so u breaki new levels amahu wona mapam no so o siesie adefoforo na Awurade enam ni tumi so akoso ahye ne ho anunyam ewo wasitna mu gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice. By sacrifice. See, na maybe Psalm 50 verse 5. Now, as some can Psalm 50 verse 5. Okay, say, gather my saints, gather my people, gather my children, gather the family together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice. Psalm 50 verse 5. Psalm 50 verse 5. Momwa bua ma hotelfo ano mame. Wanga wanam aforiboso ne mewo apam no. Yo. Yeda Yesu ase. Nti won say yenam aforiboso. Aforibo ne yere kan ho asem no enye sika nkuto aforibo ebre ayede bo afori ma Awurade. Yembre ayedi ma Awurade di sum Awurade yembre ayedi yibibi we Awurade fi yembre ayedi tuanamon bi edi hye Awurade anunyam ni nyina ye aforibo ayebo yen nyansa yen nimdie bi a yedi boa asa nimdie no si yekese yere ton ana obidi befra ye ne yedi ayebibi amana eno no ehun siku ni pan betua no eboro so but eye Awurade ntisi Awurade yedi bo afori ama. Gather my people. Ye wo kwa huru bebre so a ye ne Awurade nya pam ba ko ne say ye beba for the sacrifice fa ho ba for ma ebusu na sumdwe fa ho ba for ma omanga na sumdwe adwuma na wo fa ho ba for na adwuma no mpuntu ye hu
fa ho ba for ma aware na wo mu no se minti se ebe fa me sunti na anunyam sharing kwa awurade ho a there be I resent my decision and I review my thoughts because I want God to be glorified. Affordable, we need to give attention to sacrifice. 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 Order for utie na no pay. Order for utie na no pay. And order for an pay utie. Give attention to sacrifice. It's exactly 5:39. Enche na yebue phone lines no atoho na yenu nina akasa also for you. What do you want to add to the discussions here? Give attention to sacrifice. Ma wadwene enko afɔrebɔso. Me will say sacrifice anaasɛ afɔrebɔ no ɛyɛ ade a ɛma Nyankopɔn ɛkeka no ho paa yie ɛwɔ saa apam yi mu. If you say mehwɛ fi Hannah abere so emra a ɔba Hannah ɛkɔbɔ mpaeɛ ɛgya sisi ya no mehu sɛ bonina na meyɛ ɛnya ade a anidaso bi fi baabi ɛba ɛno nti no apam a me no rekoni wode ma me ɔba baako ɔmfi me mu emra asase yi so na me nsa mfa ne ma wo ne nti ɔmfi me mu emra asase yi so nse metumi aka sɛ bia me ma wo ba na wo nyina enhu sɛ yebehia ɔsɔfo daakye nti me de me ba na kyɛ me de me ba na abɔ afɔre ɔde ɔmra no mɛyɛ ɔsɔfo emfa ma yɛn daakye bi sɛ wɔn sɛ ne ɛbɛyɛ obefi me mu keke na nipa behu sɛ me nso ma yɛ den ma wo ɛno nti wode ma me ɔba na me mfa ne nkyɛw sacrifice emra Jefta ɛkɔ akɔdi ako no hu sɛ ɔkɔ no ɛbɛyɛ koden ama no ɔne Nyankopɔn kɔ apam bi sɛ ɛgya wode ma me nkonimdi ma me ntumi endi wo nso nkonim na yɛntumi nkɔ na yɛntumi mmra enka sɛ Israelfo edi nkonim na mmom sɛ me ba ade a ebedi kan afimi fi aba no bede no bɛbɔ afɔre ama menim sɛ ebi a nipa adwene mu de ɔno ne de nani bu obi wo ni fi hɔ sɛ makwa abae de me wɔ nkoa nti me nkoa bɛba bɛhyia m sɛ yɛnwura kwa akono waayɛ den watumi aba na so na onim sɛ ne babea ɛde anigye ɛna ebedi kan aba bɛhyia no but then nyinaa mu no otumi ɛkora na apam otumi di na apam so ɛma sɛnea ɔka sɛ ne ba no bɛyɛ no ne ba no kɔyɛ pɛpɛɛpɛ sɛnea Hannah nso ka sɛ me de ɔba no bɛkyɛ no ɔno nso tumi de ɔba no yɛ den ɛkyɛ ne pɛpɛɛpɛ na ne nyinaa mu Nyankopɔn nso yɛ den ɛyɛ na afa sɛ mame ɔba ɔmaa no mame nkonimdi ɔmaa no ɛno ntimi hu sɛ apam ɛyɛ ade a yɛ ne Nyankopɔn ɛwɔ a Nyankopɔn de sɛnea ɛka sɛ ɔyɛ faithful if we are able to do as we say yɛtumi yɛ nea yɛka sɛ yɛ ne Nyankopɔn ɛbɛyɛ na on our terms na hu sɛ Nyankopɔn de da ne dɛ nyinaa ɔbɛyɛ ɛde ama yɛn amen ampa sɛ obi biara ɔne Awurade enya apam obi biara ɔhwehwɛ Awurade akyi na ɔne Awurade siesie n'apam no ampa Awurade nso enya no Jefta ɛna na yɛnua bɛrima ɛyɛ ho mfato ho akyerɛ yɛn ɛna ampa nso Jefta anamon otu yi ɛyɛ anamon a tembia yɛbɛka ɛyɛ nunguto yɛwɔ nipa bebree wɔ kyerɛ kunkruma ɔne Awurade pam yi na wodi wɔn apam so na Awurade nam so hu sɛ ɔmadi no kware nti Awurade kɔ so ehyira wɔn ɛnɛ da yi nso yɛ wɔso Awurade mfa bibi nto koma so a wobɛyɛ ahyɛ ɔno Awurade di anuonyam na abie pon abie kwan abɔ kwan ama wo ɛwɔ Awurade anim abreni do nyinaa yɛda Yesu ase mpɛmpɛ so a anɔpɛ yi ɔde yɛn ado ɛyɛ hamatrofo no yɛ 0551667755 sɛnea yɛyɛ ne daa no tumi frɛ na what woni yɛn atumi akasa ɛfa pam wobɛtumi ne akasa atumi ɛne yɛn ahyɛ nea woso odwene nea nkronkron de ama wa wobɛtumi so akyɛ na afoforo atie yɛka sɛ dwumadi ɛyɛ
enti bibi a beka no eboa ma obi nso a wo Kumase or baby on tie so as point very laudable na erade na wo in contribution so eboa obi nso ama watumi atene nyame na ase asome erade ye. What is your view, the covenant believer Ogristonia on nyame wa pam obetumi afre Tigo ena Airtel 0270 19 make a double 19 na 191971 announce so betumi afre 0551 667755 emu bia be free bia no ibetibi eno wo adi gita ho ibetumi no wo adi nkomo na yahwe nia opese wo so obeka afa covenant building covenant before the Lord and speaking as a covenant believer. Ehun hia say onipa biara besisi ohun ama erade apam. Nti anopai ye hye unkuran as erade ama say unini ni apam bia anopa obebo modern say erade bema napam no ejina ama wo 0551 667755 and 0270191971 na yedinchi amamuni na ede radiasi amamuni na se radi namnado muso ekoso esisi na hoden mamu apama ede ayaresaba apama ede nyame asumdie eto yenso apama ema radiadum eto yenso minim say business kura to me ni nyame nya apam na radia kese memma u product enka shop mu 1 month product there be radi memma sika mpa wo nsam ta there be apam ewo ho na radi kan sadia isane wo memma yare enno so wo ta apam memma enigwase emma wo so ta apam Yakupon asem Yakupon pe Yakupon botai ena bibia ekasa emaye ugusuritie Joe Metal Rain Jesus Rain na anopai eradin sesio na ora Yesu ninkunim ewo wasetena mu na ne erade ahihye ne erade abopo ne erade akano ne nyina emre mu pepepepepe emawo ene anopai emawo ene anopai ene anopai ekai osofo apama ye ni Nyankopon nya no emfaso ben na wo ubetumi aka emu faso ba ko bi se obi ni nyame wa apama se obi ene Nyankopon e wa apama emfaso ne de bebre na me mfa quotation emfiase say seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall be added unto you. Yenhwehwe Onyankopon ahene ne trene kan na ode eyinum nyina ebeka ye ho. Ebia na me ne Nyankopon akwa apam se oma sika empam nsem da. Na sika na empam nsem da no me nso me de 80% na ebema no instead of that 10% no. Yes. And oye na wodi so na wodi so a bambo eka ho inshira eka ho enuonyam bi eto so favor bi eto so there is a spotlight on you that baby a wobeko bia eye source of fun bia no Nyankopon emfa nkame wo ena even in your time no kra no say etwamu a and your children are able to keep that covenant na it extends to them etwaso eco generations di Nyankopon ne ye de ye wo mfaso di bebre ayenya fi Nyankopon ho say ye no apam na ye de radiasi enti odofo na ohwe mfaso a yerinya mfaso a yerinya ewo apama ye ne rade pam ho a eno necessary show nkran eno necessary motivate na bibia no
was what to me. I can Asher Radian Yam, Waka Asher Radian Yam, Waka Asher Radian Yam. Na Eradi to me, I kasi. I don't pay the radiasi bebre, Emma Ebusan Fone, Adolfwa, Yegusuara, Enemo, Eri Jumedi, Yaka say Facebook, ever home. Bet me I send a message and so ho. Instagram or bet me I send a message or ho. YouTube or bet me I send a message or ho. Emubia, you bet me I send a message or ho. Bet me so afre a hand so. Na yen wedding komo na yetumi ahwe ne nyame pese oye anopani Anidaso Mama, many a ragged as one said, many medicine. I bet you know, Radina. Never Radina Cassa. I am. Yes, in a man, say you need a book. Come, dear mammy, I want to say, bring the autumn in Sub, and it's so many maybe. Now, maybe I'm a for once you maybe. I come back to the young says, Mamma, for a wouldn't it be? Oh, that. Mama yadasi na yada mama asi mama ena ofre mama otubia from MAMFE nyame onsha bebre na se wapam se wono made obetme rade na asida rade nkosoma sa pam no enye kese ne nkoso nyina ema ma nananom ne wasefo nyina na yafre wasefo se erade fifo Erade nam so akoso ehira mo erade memre musa odofo yehira erade din ma erade din so say yereti na pamase na ye ne na nante wo na pam na yedi ne bo hye so yedi ne nsam nyina so na ye ne erade ope erade enhira ne ka so bit me afre ye mbere na so nanso wo pese wo kira wadwene bi tie bi pa Yenya so be in TTM na also what me akawasem 0551667755 na yentumi entu adwumadi ni so sisi ya na yakai wo se ene yawda na mombi asisi wutu no watumi etu ewe eradi emu yedani eradi ase na osofu yima o final words na yembere asun yintumi enfadwumadi ni si ha ma otina mpaibo yerekoi na yakase erade inkoso enhira obibiara oya aso editie okoman 97.1 se eye Anidaso Bere se eye news se eye bibiara woye bia obi enya aso. Yeah, hello. Precious in come on. And come to Aja. O family community mo. Oh, Because if MAMFE question. oh, penny. Me The radiasi, but you're young. na pama mene Akropong one say o moame na me ni na me hwe nyanka. Oh, amen. Na nenti ya me pam me wo sa pam na say. Me ye me obi ameta daye na daye na yi me fi so he bebre mu ye driver ni ma nya kwanchi ya bebre wo mra me fi driver ase ama hwe kwanchi ya toto me en fia me fi mu fia me ho ba bia ntu chima me ho se me ye sa adna Akropong we bue kwan kese e dia ma me nti ma pam nyina ne se on tu me sa na me hwe nyanka Yami sao. Erade nkosu nchira na kosuara yesa kosuara bua kosuara fa bua na kosuara so ngobrofo mu na erade bekoso emre ogusu ye na erade bekoso epejawo erade sha bebre wahye ebusuafo nkran bebre na menka no nkoso ma na pamu nyina mawo na efiri bia okura mu anso ba bia obetu sa okobi erade mfa nkodu na onyo mfi akwansia ni bibia asemu erade nka ho yeda se pass wa fro kuma 97.1 Amen. Erade kan yi chama MAMFE funi ebusuafo nyina so. Amen. Bye bye. Bye bye.
na yɛde wuri si ha Pastor Helen Yawson ɛna ɔreka kyerɛ sɛ Awurade wuri nsuro bɔne bi ɛbɛsɛ wo. Your confidence will be in the Lord, and the Lord will be your keeper. The Lord will be your shelter. The Lord will be your rock. The Lord will be your fortress. Amen. Yeah, it had of every year jaw na meeting the Reverend Nathaniel Kingsley Entsie. Me will grace na no pay many very ma Emmanuel Abuaje, my friend international. I no pay you nyina ye do she onokwafu yinsa ye bompa. E ready to for ye bompa no pay jai uma eba wanim na no pay ye da wase. Ye da wase bebre wadom utumi wa hoden a ukoso de kura ya no pay wanyanya yen na ubedi anim kan so adom yen. Ye de ho nyina to wo so ma wo ma etiefo eti na no pay nyina enkoso yen hira. One time on na say na utumi no wa hoden enye kese wo won so. Everybody ye bompa ise yensa nyuma na hirihira so na ma yente wa pomase ma yenu nkoso na suko ewo wutumi no wa hoden mu yemfa hyewe no nyam da se ewo Awurade na wokra yem yeda wase de Ghana shawunsa yeda wase de Okapman shawunsa yeda wase de nkronkro ni amaman na ebusuan nyina akoso shawunsa se ma wasumdwe enkata yen so na yenkoso hyewe no nyam da ewo Yesu Kristo dimu. Amen. Yedia Eradia. Eradi nka ho na me yaduma ye besan ehia biom. Ye chiachia mu nyina yem se ye kase bubodin na ebre adaje obebo yen. Ye da mu nyina ase. Da obi bia ase. Wa do we free to okoman na no pa bia on yen ehia mu ekodoman nwa yenim. Yenim se Eradi be kai we Eradi be dum no hwa ya sa yenim se Eradi be hye ne ho anu nyam. Nyame yaduma ochina eye fida ye be wura mpa bomu. Ochina fi ye be wura mpa bomu. Na ya bompa ya koso asere Awurade se Awurade mu ibue na pon ewo yenso enti ye de Pastor Helen Yawson eja okwan Awurade nka ho na omensi wiye anopai. Bye bye. The spirit, see with the eye of the spirit, yeah. So if you're carnal, how you think you can see things of the spirit with a carnal eye? You're bra, impossible.